ani afiri mu no mo kra ho ayemobo enti e better say wo hwe na wontumi a enye dia obi ka enye dia ebusuani bi ka na say emma bebrewu abra wonnim de no wote ho ayesi oh na hwe enye no but ukɔhwɛ mu pa ha obehu say na bibi ha no pa no ntumi nka anti adekona wo save sa ware na wo save you sa wo man na wo save ya obefiri mu no wagya ho nti wo hwɛ na say ebro so a ko hospital ababa bi a ne din ene afi eno ene din a yepese ye de frɛ no oye obi a wɔyɛ adwuma wɔ bank na wo kyerɛ mu a wawo miensa na nso bɛ afi mu nie eniema ne kunu de ne nam mu atete ene awerɛho a bɛrima no ɛhyɛ no empempi no ensem a bɛrima no ɛtaka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ ade a ɔfa n'akyi atwempena abrɛkorɔ nso a entisa afi kyerɛ sɛ enima pinu aba na adwene mu sɛ nka awareɛ no obɛfiri mu nanso ɛyɛ ne yɛtaa ka sɛ awareɛ deɛ ɛnsɛnsɛm bebree wom entinyene nyinaa na ɔsosɔ soɔ awareɛ mu ɛhaw ne atete a yɛde mmaa ɛfa mu ɛwɔ man Ghana mu no ɛyɛ ade a ɛkɔ so paa Santimantam dopsu adwumakuo no ɛde ato dwa sɛ afi nko a yɛsi mu no ɛhaw yɛ a amanfo ɛkɔ mu ɛwɔ fie emu ɔha ne aduanan nson ɛna abɛduru wɔn anim Santimantam mu ɔpani a dopsu adwumakuo no ɔda no ɛyɛ superintendent Susan Derry ayakayaka den de dopsu bebree na ya fidue mu ayakayaka den a yɛwɔ mu ahohoro yɛwɔ nea eno no hu se nipa no ya na kai kade ana se bi wo ho a ye de wa hye dem ne ye wo na ekum sunsun a eno obi a hu sunsun na wu ana se enemu aye kai kade ne ade etaba ye ha no pa se de aye se ye be frɛ no no e kyerɛ se wɔtena wawie mu akyɛ de bɛrima no de ye no ne atete ne kodan na wɔde ɛyɛ no no ɛto dampo a bɛrima no ɛtene ne nsa ɛbobɔ no edrumre bi ma na adwen kura beye ni ye Konfonochi Teaching Hospital Survivors of Abuse Clinic and woko ya onya homeka one hospital na yambo ye nya yete psychiatry ye nim say abodanfo no but entisa na o sorry anopa asa wunni ahodin asa wani aha enye normal ani ha ohu say efia ye fin untimi mpra untimi mpepa ubetimi ada honom efia no pa kosi anwumre edware kwa obedware kwa be ya odin eye adwemu yare but ye hu ni se bia o nanse maya akwadro nanse mani aha obi kwa badwi se bia onyim so we call Survivors of Abuse Clinic honomo a etoda wo mu a yedo mo nam ayakayaka die mu ewo fie e ka o mo nsam e de akyere adokutafo a na aye esu ene areho Dr. Ruth Owusu Antwi ono ene da psychiatric unity ano ewo Konfonochi te bia bi mu abuse bi mu na ekoso wunyambo a etimi fa utrim sabi na opa wo hontoma na one na mabonten eno kra no sabi o se oho beto se wo ho anto a be ma foforo bi kra be de no are interested in you oho enti no se be ya ye be si sa tebia na ho ano kwan ye ma abuse no enko endi ana se enko wiewie wo se nipa na fe de wa pa ne ho ntoma no nenam obu ana ya tene nsa hwen se we yesi obema bi na ye ne sa o enye enough so betene nsa wo ne so ye betimi a prevent se nipa ebedru sa tebia nim